Yeah. I wait till that one day to hear You, but your friend me by the Ofuruwa. Nana no, Ebano no. There for some of them, Nana Sakuba, The third. Piao, and I and I also for our man. Mpacho Messi your friend Monica Amobia. Nana no, ono so ye unua ba no. Nti me ba no no. As I say, any Nana Sakuba, Nima, also on the body children. Nana, what our man made him saying. Yehunu say, Nyame aka no na aba mu amaye. Efi say, strong kokra. Ohwa unti ase. Efi say yefi ase na den. Nanso so ene nkunimdi ayeyen dia. Amen. Eti Nana also Magaka so eti rara dey no mo free Nana no. And Nyame aduma was be actually way. No kwasem nie. Nkundia na ye hwehwe. Ene asomdue. Se na be ya rara asomdue be ba o man mu. Ye nyina be ye koro. Ye de anije asomwe Nana. Nana probably just we dey we am back pio ene obetire kunya so. And I put to be na the man na. Efutu ame wo man se. No kwasem ne nya ye abotre. Ene bu aseto. Ene kasapa. Ne sisi obo modi anu nya botre na otimi buni man. Yeah. Nana also say beto ye be beto asa pichi kakra be ba. Pichi kakra be ba. Nyame atu ene rara man atu bia atu bi. Ona na o ase e wo futu kakra bi di mo. Woma Ase wo chicho ho na pinchi ase nyan beto ye no bia beto aya na wo mu say ensemsem de bebre bae. Nanso so de mi hu ya ne say abotre mankunumudi. Na afa nso mpanifo na ka ase de ade wo no no na odi. Enya ne okomode no. Dabi. Yeah. Enti na safro ba the third no ne dia. Enti wo ma ehuhu ha ni nyina wo abrase. Wo ma ni nkunim. Na nne aba ne say ye de no abechia o mampani a che say wo mo dumadi kase ekoso. Te ye wrade na aye. That's possible na fine. Anya mmemme anya tutu ye de masi em pebesa ba rara na e ma be everso. That's yes that's only abe kasa. Na me shira.